if say nim say mamre kwa so no say traditional general free to a ne niema no yemfa to ho nche eno nti no yebu na no na ne nyina kosi on the 6th boso means na yebisim no da etosu nsia on the 6th of June na yedibe Daasebre be free kurase abafie yeda mu nyina sasa da mo kan ho enne so yatena se enne Daasebre o se bunsu otoso emienu asantuma ni fahene ne Dote yi no ho nhyehyeye no ena yede ebe sommo ye ne planning committee chairman edema eyi no Dote yi no barima wasai hwede otoso emienu adwira hene Daasebre piesie awasa eye adonte hene ede ema silver stew awasa ye adwira hene ena wode ayi no ho nhyehyeye no ede ato ye nimu eno nti ye nhye ne nso ne yenni so sa pepepe emfa ema se de be ya oba de be ka no wode be ye adwuma Daasebre ntoma ne doso koko wo ho tuntum ena sabi eye brown so eka ho ne nyina no wode ba eyiye enti ye nhye ne nso so wofi sa wo ba na sa wo fa adwura ekwan no so a Mamponghene'S stadium asase no eno ye dwuso na sa parking lot no baby a mo ye won de a ahyen ba no ombe pake o cars no edoso mpanyimfo apɛ baby mako enkono a ekodu ehonum na ombe pake won cars eno nti sa wo ba won ya mo invite stickers ka ho baby e was obi ade ne de baby e was sticker bia kire baby a obi abe pake na car ama henenom president mo ekwan no so eye mienu main entrance anasa kwan a ye fa so de ba men de ba Mampong ahemfie no aye nyina yenim dada no ekwan foforo nso aba be ka ho eno ye de se ufri stadium ho ba na so ufri adwura kwan no so ba eno so kwan foforo ba be da ho eno nti wo ba hunu se kwan ne ye mienu utimi fa ekwan ne mienu nyina so de ba na esanse mpanyine be ba ne ntino efi GCB honom na eba no eba baby a Daasebre sebe ne statue ni si no saa kwan ne de ebe yes honom no hona security ne behwe sede ebe ya ekwan ne mu beda ho esansa ma hene no mu no ene ehonsoso no wo hene betene ede afa ena afenso o mampanyimfo a mo beba no kwan no so no mo befa de aba eno nti yesrew sa wo ba na ye Mampongehene ho do asantaman ho do enti na wo ba kai sa wo yo ba wuti no obeboso duku asomde no pempa anya amane mu no mpo ye nhye ye mfa ne mangugu ye ho ena wo be hye nso akituwa bi na emom ne sa wo kɔ emu no ho de a obeyi wasomade ye nhye ne nso saa ena ma no so ya ho siesie no ye nhwe ne hu se eye mpanyimu ne ye kro enti ya fade no be kire ye masua ye eno enti mo me ye nhye ne nso esa enti bebia wo ba no ye be kire wo se fa no na de buo ne ani de afa ne saa mo me enkotie berema wo se hwede a wotoso mienu sedi wo sedi nchichemu no emma yen na ye hu da e wo se me no mienu kɔ ene da mpanyine enso so e ba kai se din no eye maame Fauzia mo me enkohwe mra from berema wo se hwede betoso mienu edwura hene Messiah adonte hene ewo Mamponghene'S silver stew so at the same time na me and I'm say chairman of the planning committee a ye hwe atoto Daasebre osebonso the Dote yi ho ne manyina em say yewura wote kokoso ma ye kwa say yidi na wotwe da na ne na wotwe miensa pepepe yemfa hyehyɛ bibia na yenhyehyɛ na yewura emra mesie ne nua no if say nim say amamre kwa so no
se traditional general free to a ne niema no yemfa nto ho nche eno nti no yebu na no na ne nyina kosi on the 6th boso mensia na yebisim no da etosu nsia on the 6th of June na yedibe Daasebre be free kurase abafie nti onya bedu fie anwumre no a jase for kunani ne busua be ya mamre enema adwade ne nema bi ho mo be ye nti omu bia the next morning and I say Adechi Saturday no ahomache Anglican sofo ne asofo akuku dama wo mampoma mu nyina beba abebom paye e de bie emu no so na onya bie so sana ye de beto ama mampoma general public obia abe ede ne buo etwato abre Daasebre oba be Daasebre ni ase ede ne buo etwato ama na ye nyame pe nesa Adechi Kosiada ano so saa yede beto saa na kwaseda na nwumra no nsia asofo a wo Mamponghene'S nsole local churches ni nyina beka omo ho nyina bom na ya be ye burial service e de ama e de agya Daasebre kwai e ye kwaseda na nwumra no nsia asofo akuku dam nyina omo nyina be wa ha e be ya sorry ai twato kura e de hira Daasebre ne de agya de kwai e ye kwaseda no nwumra na de che juada e ho na yewura wote kokoso de na nimonyam ene na manhenefo nyina betu o mani esimampo ha na omo aba na yewura abeya mamre twato na wode agya ne nua no kwa akura na nya wono nko yato yensa Africa na mampanyi yenim se yehwe kwa so obeba yato yensa Africa na mampanyi mienu a wo matwam a wo magye wo mahome eye yem papa kofo wono so obeba ye papa kofo de the classmate from class 1 to upper 6 na ye Daasebre to one we ninu aprokope wono so de nanum anyam beba beta echi no ahwe na akufo ade so ye Daasebre na se no ware ninu aba anase mfa se da akonta yes to ono so de nanum anyam ne nkrofo beba beta echi the ex government appointees omunya yakose wo nyina so de odo beba beta echi na afi ye wure ministers of states currently no omote konya so dodo ono anaso wo nyina so omo so de wo manimonyam be ba beta chire then Daasebre say no a member of National House of Chiefs o take rules bebre o lead bebre steering committee no he was the lead and the legal committee of the National House of Chiefs no he was the chair National House of Chiefs would dimo akutim bebre the members of the National House of Chiefs woman nyina so de woman monyam beba beta kire eye atwada nyame de kye ya ye wureba no nyono kwa na eba wo woni na manhenefo nyina na ebu mu aba na mo so de woman monyam aba beta ye wurachi ne abeso ya besi papa Daasebre na kumase ahemfo nyina so eka ho na wo hwe ahemfo efifiri baabi bebre Daasebre ne namfo bebre ka ho na Daasebre na damfo pani the Queen of Swaziland. The Queen of Swaziland, Her Royal Majesty Masibula. Na damfo pa no maame ye me maame. Daasebre so adamfo no. Te maame so send delegation every Swaziland aba. Mom so do mani monyam aba betai dwumadie nyinachi. So we mampo this year. Let's also person take part of it. Yen start no wa ha. Eye fiada na Daasebre ebi free kurase beba free na nananom eya mamre eje adisiede adwade ne ade no ye be night of kennel night e de hyedumadie no mu a prepare kwan so na fe ye show documentary a e fa Daasebre ho oba ye dwumadie obedi wasasi so ne nyuma ya obeye ye wo manhia ne nyuma ya obeye wo National House of Chiefs ne nyuma ya obeye wo abamu no ye be hu nyina mfonyini akire ewiase nyina nti yan ye mampofo no a ye mpese na wo no be crash no efie da nwumna no dwumade ye bedi no nti wo de bra na bebo oni akoma na wo so wahu se what take part of Daasebre burial process parking lot no ye wo ba ahodo be nsia the main street ni de ho na ye wura betene e de abewura dwonum aba ahimfia abehwe ne nia na ni ase aya mamre bi esefata bia
nti yaye car stickers ama manhinfo no amanhin no wo mo kwan on befa so mo ni bepi dwom ha wo mo di amanhinfo na chine yaye car stickers ama mo a wo mo cars no beba be park ba bi no ma nante abetuso a yewura no e so ofhwe ma yesa ha ne nhyeda nso enti ye wo parking slot bebre a ye ne security for no atrase the samples na ma wo mo nti security for no nanim ha wo me direct cars no nyina ko ba bia obi a se fata so ko say ye nam a ye chiche invitation cards no ye de amahin for car stickers aka when ye the invitation card brewa ye the card or sticker e deserve ba bia ka be ko no ye de aka ho so that unru ha no when security ni bia any problem ya e say we di so pepe and this security no wo mo ma akwa manfo aka ne nwura ba bia because otu for ba president ba former head of state ne ba ahoho mpanyfo bebre ba the security take over the grounds enti yesre amanfo so udru at the security be kache obi ano no watie na ye fefe oh nchefo de mo kwa asem beba mo ba so aye printer accreditation amamu enti ye mo accreditation na register ye mo accreditation na register but one accreditation security for no wo mo ma kwa ma nwuram because why you register no woni enim sa asem bi aba ho ye betime agire maka bi ama because different security ba security for no ho am say nyom na na she uniform o e bi shisha mufti ni ade so we security oba choose it ya enti so won share accreditation na mo accreditation on ma kwa ma nwura ina perimeter no mpo enti yesra tro for say mo pesa mo ba na mo nya accreditation no mo mfa mo din ni mra ntente ni register our registrar office so that umra no accreditation are ready enti say na nkwala obi oti do no de ka ko for accreditation ta go me media we media dey na cheso ye media enti ru ready oba na register na do accreditation book sa no de security no any problem bia ba bia obi bia oti ru akoye we yes ati efiada nwumre ye adwade ejo me da no adapem efiada nwumre eye adwade and esa show a vigil night yes I show documentary e for Daasebre okay memre da no pa ye bie no so the whole day ye ne no wa himfia kwasiada anopa ye bie no so the whole day ye ne no wa ha adwada anopa ye bie no so the whole day anajo ye ne no wa ha nti se yewura wie no be ye na mamre nyina wie a ansa na Daasebre na brempon won ne wo musom no anajo be no ndu ko no yakosai akire yewura ansa na ye de nato adaka mu e de nako yewura free hokope yakloso ayi no obi anko e ma ne de ayi tuntum bi be ye bia ayi tuntum on betimi asomade oh asomade en sheda na na heman sheda em bra asomade de but free say any de kwa so no tete no de nim say o ko man hin fi anasa asema say hin na kwa asomade ye nche ti ya kanfo no ya mamre no enti asomade no o de oba opa menhye eno na me yu so so yakani a oba behwe o fa ani ase yeah ba ne suatra ne ade nti ababa wi wo ho obe no ahya asomade no onhye keto wi o ahya kakraka ne bi no de ne nanamba enye fe de twatwa bridge me kwan say papa ya we flato hoyi we ya me papa a logical son enemy asante mampo fie ha ye giren amamre da woni se wo hene Mamponghene'S ena okọ ware adwura oba panyi ena one ne wo adwura hene ena Mamponghene'S ehwe ne bana no so wo be de adwura safoda hyensa hwekuro no so ne hwe so na fa de esibia be ka kirede to hwe se ne bana nyi na ho keka no ko ani monti o sa bo na donte hene se masa peja o se o papa metraza betra me nchen na me no mfa adwen nti adwura hene na hu ni sa no okuta 3 positions miensa we ya adwura hene we ya donte hene e wo silver stool so o sa yo hene ba nti adwura hene de wona Mamponghene'S fia na kokko wo so ni tumi ye ne de o hene ba bi atumi ye ne de na yi we ya to no aha ye wuro tumfo aha Ghana Mamponghene'S fo aha ye wura ye maame widow na me de aha ye maame na na hema so na me de aha me che wo bia because me papa da for ensem ni nyina ana Daasebre piesie e de ato ye ni mu no nti mo ye nhwe se ye bedi so na ye ne sa pepepe medin e de maame fo zo twedem ponyankopon ya adoma ye behia makram